so Adiama ne ba ne onu aketewa yedi ho ne se adubra sese kawa esi ade ne so dwumadie ne so mani pa nyina ba hu se evangelist ye besre no abusua de man ana hyanso die ni se de enim se CAC nam se adwumadie yoyi eye National Executive Council member nti dwumadie dodo na ye tuchafo no na edi dwuma no ya me nchade ene asomafo no wo mudoso na se nyina enim se eye ye sofu pani apostle na eware na osomafo a onso na hwe asofu ni nyina so no amane mu yentimi nkwati no si anopai eso asafo awrade ani se eye ye na apostle Stephen a tampon ono na ne obehwe dikawai ane bible ama osomafo a ene oware apostle obeye adwuma odi chansu area awukumokla apostle onso obeye adwuma ho mwasi ade uba obeye adwuma esuru akode tie ana so fe na wo odokoi oba krofro mi kwa na m share ne nkom se papa krofro aba obenya apostles bo hanu afrem osiminu ya yekọ ya nche ti bra ye bona transie be ye dansini ti aso awrade ani se aso ni nyina mu ya film director ona sofukuo ni nyina eye osomafo Stephen a tampon papa a salute itu chama no mic. I can speak through this. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. With the semi churching na nyame boa ochina ena ye kwa koshira so na yamamre mu ene amane mu abusua na tu anamo aye ama yefe eti tworo ne de me meka ho asem ne na mum we will talk about the ring we engagement na ne ya kan say ye maye prophet etirinkwa evangelist at 20 oso ye ma otirinkwa nukurenie nyame ye na ade bia efe mante amen no ni aye kan say yenye adesua bi wo ho na enye nhira emfa maye senia yenu abia committee ne ho ma awurade na edu ni mre so awurade ahye ne ho ani onyam moma yen sori nyina na so 1 minute ampara na miase mami ampara mona yamiase ampara yara wasinkunim dehine we ahyase na usaye wie nyame we huntahunu nyame ni nipa susundruye no wo de wahunu asie enanso so wasa ye wade ni bio fi se da biara wo ya de foforo hwe enionyam sha wo de ahye oboni osomafo Samuel Pelemensa eni wawura Letitia Bonsu Mensa awurade udi na enionyam nka amen sanka wai eyesika eye wawurade wabodi eni bia moja na medete wo ho awurade mi du moja na te wo ho o hye
no de ye inshira e de ma wawurade ma wani mutie ye kese aniwa bi e behwe awurade won hye wani onyam udina ni onyam nka wonyame agya oba ene hon konkuru de mu amen we de ay engagement me mekeka bibi enuti yiwade e boko momo yantrase ahobrasiem na fe mame fawonsa enuntra me ka se nyem na me be kan na me de nka no wo de ka no e hye wawura wonyame agya oba ene hon konkuru de mu amen kakakra monye so ame maye ni aya kan se nyame nhira mu na ontina ni mu nhira o ochina nonkono ni nyina aye wo Bantoma Central brabi ni emfa na se mawurade amen. God bless you. I'll finish with it. Sit down. Ayi fro munka bia munya wa scam amen masene no dia send say ani wa mama dia go to room ayi me ba mba ore Samba jamuna wana yantwanso cameraman for mutari na wajina yi ma bom kasi aka na nyo no man na ode ma me na me dey skeleton dia tum dada me wo ba bia ma engage wa account no man na aya me dey from na me dey ka say ye na me dey trust mpacho hwe Uma mo ensam kase pa ana sambon mutimi mo yo cameraman for mo monim na ho ofa yedre ansana yebeyi de otaware na chi na sabe panin de santika semu yankase yetufo ya ka asem na kire mayintie sua de sabe otikokko so hoyi ana na bremponfo ana na chiamefo na su kotunufo a nya santika sa ya kasa a kire panin de no duru a nhihye da ho kom ofa yedro ye da ye ho adi na ye hunu awarefo ya transe o ma hunu akuma ye hunu asew ye hunu anuanom ye hunu udi ka bom bobra na ye nso asabe ebru magi aka abusua na ye nso yada ye ho adi mete ho me jina mo se chiame na me ba efe me yaw ana yaw sapon me ba ni acha ko fi ase wa e ba no Praise the Lord. Hallelujah. Pamcho menso ya frame ex dobro Paul Kwabena Bonsu. Na mo so dem ese ormai mabefi na mi se CSC for asofo bebre de omni me pa ko midina ni o soldier. Hello. Me so me di Kwakudua Ajeman. Me ba ane am akosua ese wa me fi Santasi April.
Hallelujah. Nso yɛfrɛ me Poku, Kofi Poku. Nso akosua sɛ wayɛ me ba. Yo, Misso Evangelist, this one me. Evangelist, this one. Timitane chiti say. Me pacho frame anti agi udu kasa in fear. Was me anti agi or hininia. Yedo beba me fee. Me dear, a year yipa na do some of God we swa. Was me pe anti agi Agnes Opoku. Edamasi. Hello, Meso, your friend, if yes, I were Miss Free, Santa Sepri, me banny across yes, I were the movie with me, the sour bullet. Meso, we didn't an ayadroma. Across yes, I were me back. This was enemy. Yeah. Fabra. Mpanimfo a wɔn ne abɔ. Sabia buru sabia sɔn. Asante mu deɛ sabrempɔn chiame atigmadi mu a no yi ne ho kyerɛ. Te nia maduru ne so yi. Ɛyɛ otufo brempɔn asampɔhen. Ne chiame. Na wosu sɛkyerɛ. Na onkwaso piao ai masudi nana sewa inkubemu aduana ba pani nana onkwaso oso de ne maame no oban no piao dase ebru dase bimra biem oso pani waje Chama me dase. Midende Honorable Paul Kofi Asedu Beche. Me assembly my obanko. Abusua akwasua se wa film no. Me abusua pani ewo mu. Me nana ene akwasua me da mo ase. So wo hwe ya uduru banko a wo so wi afiko wo hwe ewrama badu a onye ne ba bi koya. Ne nana ene ne ma bagina mo de konti. Wo hwe ni yema wo sanse ni hu hia ma yen. Hallelujah. This we frame me akwesi donko. Officially ne dey frame akwesi ade. Meso me nana ne Letitia. Meso e frame Kofi man ne gina dwomu di me. E ba ne amesewa. E pe ma danse bona. Letitia ye me nana. Bacho so a from Mr. Yaw Eji Minuaba or na Medinachi eti akonta aba tenase. Hallelujah. Amen. This is from Prophetess Mary Mensa. Meba any Letitia. Amen. Amen. This is from Antibi. Meba any Letitia. Ai, atitro wo na. Aduru yenso efiefo so. Na asane a yedom ne dɔɔso no. Mesre se asofo ewo mu no na mayi mpanimfo ya kyerɛ na yene aka na kyerɛ ni adan ho ani. Ti yensofo Victor Tabi area head Asante Bekwai. Bozo ngwa sor party on the man gina ne naso. Nsofo Peter Kwisi Jesse. Kwa boa. Mina me ya osofo. Fia. Ene jana ba. Osofo Isaac Asamoah Kodua. Osofo Isaac Asamoah Kodua. Nyina Himi Missions area head. Osofo George Asante Dichamsu area. Mama Letitia eya me meko jina mupeni. Amen.
Ọsọfọ Eje Owusu Ozizongo. Ọsọfọ Peter Ofori, the champion number 2. Yawa Sofo David Nukoza Bantama Area Financial Secretary on one empowerment circuit. Within the Apostle IWK Mensa, Ebuakwa area head. Many are penning the Apostle now. Within the prophetess patience, Bewa Teshi na me so for Bacha. Hey, I'm meant to Teshi and meant to Pastor. Your mommy prophetess Rebecca Ajay. Ajay Safo. O watch us say a rebrand Yamidi Yedma who ran us on one. Nanu ya no Akodi Swami area. Hey, territorial young ladies. Territorial young ladies only than no. Papa, why lunch now? Apostle Nehemiah Forcing, Ashanti East Territorial Apostle. Amen. Mama. So Mama Esther Champon, for director wife. Amen. Sanya midi kaka no. CSC nyasi nyina. Ya apostle Ohe Asofo so. Yan Apostle Stephen Echampon, National Executive Member. Open Cassia Edison, a retired teacher John Kofi Agbosu. John Kofi Agbosu on the way train. Our Ariano so on the Dime Akotin Cassia pa. Ena yowo hey eye bushapanye bako apia kuma agbeti nana apia kuma agbeti ono so ni omunyina wa asenfusu abusha mpanifo efi asenfusu so free but ya kire mu de ba ye wo no wo asenfusu eti ye nyina asenfusu ni ye nyina efi ye ne ayesu ye nua no na baton de ehona no agbozo meme de ehona krito agbozo ehona efi we no amama mu ye nkire ba bia otenso no muhu ana mebo na maba ye ne na agbobra no ena ne nyame ahye ne ho anionyam Letitia de me amakwalenti ho de me nka ho asem na oyanwurani po nokureni na asenfosu na ne papa ne maame numu nyina abetena ya ye wo mu nyina ni nua no munum nyina ye asofo miensa ewo mienu wo Pentecost mienu wo Assemblies of God no no so ewo CAC to mu fie no mo ye abusua eti papa yi uba fosu a abusua na odemu no ono ne abusua pani ena teacher agbosu so ene abusua no oka ho pa no akwa homeje ti ya nkyiremu a na ani ayi bi medam ase yedam ase ago kontonchi kasama ago ya mamne no anwafo mamne no ya kasa ya kago na chese ya bokokoma mpenifo ne nyina yi enti me brother kumano no aye kpali oyadishe wa ahemfie musume fi ahemfie enti nanka wodi ade na nyame abefa no ye nyina enti ene ye ba mu fie de minim se nana no ha enti nyache se ahemfo mie no ene be hye wa ha enti eno no ye di mu ba no ekọ ahemfie na echire no we invite mu na aigbefo no ma no ya ye se friend Davi obi afọ nsa o Davi eti medin no
Apostle Prosper Kwame Dogbe Agbaglo. God bless you. Say name your command no. Ente me o say me yire nani ente eno so oye comfort Dogbe na ano na anajo no na kese wajiji me su kakra. I say asafo mu timi yo mu do. Ya da se. Said ye nyina kan na busua pani. Busua pani. Aso no wiase nyina prophetic adwa no watena so. Osi from ana onu aketo yi e baaye. Ene ogyina mu se ene ayekotim esi na chia de esi na ni mane dia. Ono ani pani no. Aye Apostle George Awuku Mokla Momu Samano. Yes, sisters, me know her. Me and mom, you know, me too. No, That's a very much of me. You offer for me to direct Nyanche. Woody. Me di Grace Kundo. Yantio. Grace Kundo. Grace Kundo. Patran. Me offer. Who offer? Tinoba Boni Chidom. Auntie Soe. Quite also offer. Patron, your friend Victoria. Patron, offer. Offer. Victoria, wine. Edging. Ah? Edging. Edging. I don't know how they are not so. Yeah. Papa, you both name. Oh, Patron, me di Daniel Podote. Daniel Podote. Podote. Edin Modu. Minuya. Unia. Oh. Ya bantama good woman leader. Osonfuba force na JHM. Ochina awade no ni fie na esie ochina. Mama sorry. Unia ba de manyina nchira. Director CAC Oshemuma na obey na yagina ware so na ade nyina no o maame ane Maleticia Director 1 wa tombro ni wa pa de u free ahimfia oba one way no so sane a o so per sons and daughters limited ukwa Leticia maame na ye wadamfo Leticia maame ye minu aba adwobi adamfo pa eti ne ba na nso na ware Director 1 Is that Chakwa? But your friend Apostle Charles Usufufi, Accra, New Kamai. New Kamai. Apostle Charles Usufufi. Area head. Answer, you were so far before Papa. Papa, you are smart for Uba Bantama, baby a China, a day, our Ba, Manyame. Adifo asomafo chairmanfo ediense gusua papa na ye in charge Bantama area fabare kasim potamu ho nyina ye frɛ no ni dinde Apostle Christopher Kwabna na oye brother ni Mrs Beatrice na onso ye brother ni am so ye brother ni say who atiase ye ni gugoda mo musam kasema ho Monsieur, your family Alfred came out Howard area head. Me brane a prophetic director. Yadama say, yes, brain tea so ana yania fan so a and cassette ye you are yapamu, Nipado de ye 7 pennies de odin, Obia wodin and so, and nano for na Sabi Brusabi a song. Ye yipie ti yesre ye de introduction be sie ya ye da mu nyina ase na chese ye tini ye a asapon na msi mu nchipa ne banko anase hen apre santasia pre ana banko Japanin ene oba no se dachi bia ye ko
ni kurom a na bibisi a Santase ya fa fom ya apre ufa Santase assembly for no apre na to aso opogu arwa ana banko so police retired obo onwom no Rama badu kurom eno de yedu afigase a yetimi nanteko kane a ni fie enana mo akwa abanyame nhira mo yeda mo se ofa ya drei yesre ni otaware na chi ti efiefo ansa po na mbodi kan na ye nso a maji aka busuan obusapani otaware na chi mo ma yehu Acha members. Ebusiapani ita aware na chi. Ene ebusiahema ita ye nana no aware na echi. Una so oba nko no. Na so wo hen. Sipe. Ye ma me Letitia fam. Eye busiapani one na ahema de owo sipe. Bokrom sipe. Na busiapani nso oba nko. Nti omna taware na chi. Aja ase mu ba kon enso eka uni kuma na sapon onso aja fam otaware na chi se prim tinipa miensa usuapani a free oba no fam ene na ahema na aja fm do ba na sapon ya hwe wa hin wada me Santase pia nkwaso yenso aye apostle fam aye abusuapani George Auku Mokra sezebre onyanko onianwuna wa Ashanti Central ntu pano a bantima sorry fie wa honorable uko rivalry ya sorry family worship wa abanso ho nyina no office kase pa udu ose pe territorial apostle George Auku Mokra akora wo nante oka so pani no de ka deso no mo nsema no ana aye ye maame Evangelism director ya maame Prosper Abaguro Vegwe Comfort ono so taware anchi prim omo de omo setena won kran ti bibia na eja won kran kwa na afa akocha se ti bia benyama nkan fu adi o soja nim no pa ana baby ayewo apostle eye asimfosuo se de eka no omo krom de sabe wa mo obo branch ewunchi a enye ba asimfosuo ne awu om ko school to bi ko preach a okowuram de esi enyina oka ya dance de uduru a eho abusuapani aba nana kuma abati ono so taware na se prim mo musam kase ma wo abozuma mo ana asol so Sofua apostle ohwe asofo so ye be mana ta akire bi anu akọ head office na wo kobusa papa ne yira wo se me pede apostle ohwe asofo nyina aso no ya na apostle 7 ya woni ne yira Mrs. ama wo be ye adwuma de chamso wo mo ye adwuma pa mo msem kase ma wo ya da mu nyina ase sabre bi na me kan se ya di dwuma de ni kwa wie Sante kasa pani enkase yetunefo yeso obia no ama pani de ye ka asem a kire no ti ye besere se ye fam ha asofu kompanifo no ba ko pene beka na nananom so ama ba ko agira na waka na chese nti eti apostle wadaroma aso asafo already ani se dwumadi ye wa de nyina unu aketoa afutuo bi o ha sorry mpacho ka sachire bi o ha ka asema chire nka kra bi bono po adaroma fedi yakura yo Praise the Lord. hallelujah Hallelujah. Yo yeda penifo nyina ase penny
yentunufo ye kasa kyerɛ no na nia o de sɛ ye kan engagement ye bofo kasa kyerɛ sɛ ayankofa agreement between two families iti enebusua yi agye atum soronko sɛ ye ka abom ye nipa baako iti ye ni agye kase na ye nyina ye mmoa ma aware no enye yi ehye ne onyam awo Yesu di mu na ade baako a me pese me ka kyerɛ me nua ene me ba Leticia awo asampaka adwuma no mo no wa ya de kase me hu no be 8 years atwam obai me tra ne so a na kyerɛ sɛ kontonchi wa ya kontonchi ni na kasa no wa yo babia ente sanka wan jiatum na bushia jiatum na oba me fia nka dia ye me temeni age kase se abushi ama kwan ma obai abaka ehwa Yesu be ka bushia no ho ti se me ba kumase a ma peja me bati because me say me wo fie bebra mabam nyame hira mo nia me ka kire me nua ani se ene nyira ne se ye say obi a bold person is a person that defends his decision till death. Ubi aya wakokodro no ntina me pasante fo asante kotoko okuma apema ba ono obube o ente kontonchini ente menua bema ente ne ye say wo say obi ya bold ya bema ne nia what defend nadwin you defend your decision till you die. Ente now na oji atum say Leticia aye ne yire Leticia so oji atum say oyi ne kunu de obi dying wadwini. If somebody changes your decision that you are weak, you are not bold. So defend your decision till you die. Enti yenya ba ayangrofo no sa ti se yemuja ana odi betwa so yenya take decision obi ntumi sesa enti misra wa piafo se obia ahwe ne yi one different in the decision no one ma obi emba frafremu. No one should manipulate them. It is only the weak person that somebody manipulates. Nyamisha mo say asunji Nyankopon anka mo ho wo Yesu di mu. Amen. That's you. Kwa hansa. Na chiama boma beti. Na no madama say kasa bi o wa. Japani, yeah. You're not charming me that. Yes, me now so. Akosia. Kasa me kasa yi, una me kasa ede ama wo. Didi kai wache eduane busua animonyam. Na o ma ye ni age. O ma yakoma so ede bai ato yeyem. Na busempanimfo de make an say emo amienu ena fa yonko eye aboa kakasumpo bi ye be kan say enkrane se mpanimfo kan ni dimpa de kakasumpo bi woni aboa ntatea ena fa yonko edina sa yonko na emo de pa na zisema na wo mu ni say na kakasumpo bi e fa ne say enkrane no we no say no ho odin ne niate woso ndina onko ne yonko ntate ho enkosra no ne brebia abo ntatea ne tuwa na mo eko adanfo eko se one ne yire ene ne ma ndida kubi ana mpenifo le se o wale oba nyansani a sabi obi bia de bai ekoso ana ofeni ko se miura ya transe ache uru yonko fa do yonko ache ba mi hu ni se dakukwa waka che wo yire no ma se na de me krabo na makomini ntate akwa akosa no na asa me yire papa bi di machi na yankwa ntate a ne nkonkosa ne bi sida eso se ntate ne na yire ne ma eba ha ebe sra yen ndi adamfo anu nu anafa ne de enkoyie na otie ne yire asem ndi wo ye na adwene se obekọ no kwa akosa ne yonko na ntate enkani kodu ntate afie no no de ni wura nasaso ma se ne hall na eniema enkani ko hu se ewo ntate asaso no ne hu dwiri no isan se otani hwa o hu se nipa ho akwa
nipa ti nyina da ha nipa mo yɛ ne da ha we ne da ha na yɛ den na ade anu pɛ den na yɛ mfa sika ntɔ na me ameso na me wada me ho den menti ma nipa ho akwa amfa nsiesie me dem na wo abo kitikiti we wetima nya bedebe e de asiesie wo dem ɛyɛ no nwanwa ɛne ho dwiri no no kɔbɔ ne yera manne afi ni sɛ ɛsɛ dem so mekɔ akɔhwɛ bi no munya kɔ no mfrɛ ntado mu sɛ ɛkwan bɛɛ so na afa so a wotimi nya nipa ho akwa ɛna sɛ nneɛma ɛte sɛ na wode siesie wo ho yi wɔsɛ ai meti wɔ no ɛyɛ ahobraseɛ ntateɛ betimi abɛdam ne nana ase ha oda wodi wanka no ho wubu mo yɛ fitu ano ɛdɛbɛ na wafa we tinyu to ano ɛdɛbɛ na wafa na kwa kwahye sɛ wo siesie no ɛdɛbɛ esie sɛ de bible ɛdɛbɛ ɛka no ebi wɔka wo nyinaa kyɛ nka no ɛna yɛn so wepɛ bi na fi do yɛ ne sɛ nka ne fiti a ɔne yɛ mo ɔdi ntiri owu nipa no de tintim no otu ɛdɛbɛ ɛde akɔ owu no de tintim o afi ko wi ase nipa so entra ma antata me debe emi tintim no ndafi wo se enkra na ba yes mo fa didi temra mo nu anso mra mo fa enema eja debe emra no di kom eno kire se ewi ase sa wote ho na se wo abotre na se wo bu nipa wo bibia debe ekoyi edon se abontate enya abotre ema nipa no bi oye bia ekoyi edema no nti akoso ya ye de enim se wo bro ho ase embusia obu ahun ase ema odwuma yefo obra ahun ase edema wasora wom na de make twato ne se hwese wukunu adwuma di a ekura no enye adwuma di eketwa na akwa hwese de ema wukunu se wukunu adwuma ebetofo ma efiri ebekoso so edebe efiri nti ahun brase a wo no fa sa abo wukunu ma na adwuma edebe enkoso na daache yehu apia onya bodimpa o yehu nya edebe nyankopon anim medamo ase yo Mama, an apostle, Fred. Okaseria. Asa. Hallelujah. Minia. Enemy dofo. Sofo Samuel Pelimensa. Enemy minia ba. Letitia. Ochina de ye ya sofo yeda. Ba nani amede mamuti ya ape. Ni tia ni se me maame na wanko school da na ne brofo taka eye understanding na obi say understanding ase ni se ya o se ewo oni onim ni ase a kire o se na o mu bisaro from teacher o se teacher anda ye de ase understand so ugina ho eti aware mu no two captains entumi reni de bia meka se onipa bia ni wo ye 100% perfect obafom na se obi correct wa no amie wani no ayedai waji atum na ade ami hu ni se emema empe se emma bekasa won Emma so de uye den oba wo pe won bu ye teachable da bia obenya ho asemaka mi wura tade ye ni sei mi wura ona no wo kasa ni sei na net ye fa kuma person mu na utie no ebeye nhira kese ye de amaw eti understanding no eni se ba ko be gina ho no ba ko ada ti mma me ne kai wo se to kwa no ba kasa ba argumenta entemna wadi wahiti no ona wugina ho stand na ba ko na yede anda no wada eti wewie no na ehwaye cool the understanding is the key to every successful marriage. God richly bless you and bless you once again. Yeah, that was my first pa. We there eja wo oba no se opese okaka kra bi e ya mane ti eja. Praise the Lord. You so kakra meka ede atwas one say me be we me do papa aminim osuma wom no modemo maybe your friend wo Accra Eman Award
me bai eto ni safrani e ma beta na chi na oho asofofo a ebeto me ani je me ho se mawo ebapa ama ho na momonya me ba no ho faso ewo CS mu etina asofofo mu nsime fom me ba kra kuma chance wa na asofo bebre ni me baby a me fa bia o soja na dia me ka kire me be se no ni nyuma ebedoso o sore no pa ko preach radio so ni area ni ade se ko ya apostle hu kafo u ba na wodu tamale u fro pass ba se ko takrade se no I was what tete woni bebe so na nyame adwuma no utumi fa so aye ko se no udwumade no ebedoso na se ba ma so be nyankoso a ne fi no kafo o se uta wukunachi ewo mpabom dwumade mbibia mu no eni kwa se o ka se ene de ye kokepso sinema mabre bi ukunu esore a okono wonpaye na awurare so mu ahoden na tibiti nachi se na be ya ede anyonyam hye ebeba na ade mi se na ewutitia o efu mo afro mo wepen samre o ka se me bai ena ha obeda o ka se si a odu onu obi nko me kwa tora be me ku bibu ko fu kakra na bo fu me sa da na bofu kristo mi kwa so bofu dia na kwa bofu se na o yesu kwa ba se na bofu yi edi ya be kan se ta ukunachi o mpa bom hunam fam na bibie be bia no enye nhira na awurade semon monyama akokora me am wo nso no na ebi akame de mo nyina ase o yesu di mu amen ya da o soja ase o soja o di mi dwe o kai o ba headquarters o si e duro ni wa fena mbakachi ana aye wa uba national executive national executive ago yes media na kwa wie akasima ba miensa na awie na yes ye wie a on transe eye apostle and mrs apostle wa omso wo achede de be ma ye nyina ye baaye eti obi ampre panin si de wodin ye bo mijina ayamia me wofa eye me wofa ana sapon kuma ogina mu ma abusua no anam wono ne mpaboa na maje kakra bi ahye a me kire sa neman eneman ya ewo edwemu hai sa pudu emienu abusapani oda mebru eye oba na ye besere no efri abusua nsem woni ne wofa ne papa no se abusua na ewo kreko ene asimfosu no no mu nyina na timi baaye ti sa pudu emienu ya di siwa abusua pani so ba konko fosu na abusua aka ho ne mfa nkobo amane ese ye kwa santima mu koje aware ye kosere ye no omuje ye mfeso na ye abusua no se ye mfa we mra na mu amantimi ama no yo benya sadin odi abono banku so ye anopa banum tin otwibo nsu a wodi mila se lifting and yo benya banku sire shito no otwa kon beef abona num to na ba ko so nko bota agozome kreko sise pudu mienu ye wi na enwie enam se maami onim de na babia aware no wabeduro no wahun se CS wiase nyina National Executive Council osomafo a woda prophetic ano ne
isusu homa be fa no ti se wanye bribi amma head office mpanimfo a national executives na owari wie kwa de no call office akokyira obaya dan no wawuram ti wasisa ampasi a yede rebia bom seal a sebe bu sebe so protocol for na guide a obi ntimi no saz niema esi hai ene de ya bono beden nyina bono rebia ayemren kanso kwasiada enyam frede apostle ujapan yedi si so ama wakunta amu kwankran a sebe bu mpanin se e obi ka e obi kire na udimu se ye baaye the National Executive Council nya maame a oba sa esoro ho no yonso de ma mpanimfo a wosoro ho ni Executive Council de na siri boano na rebin bom semren kanso a enyam na ni a osia na busapani ubu ase whether yedase na ne kura si da nyina de se omoyi ade na ni akire abozu mekriko ene asimfusu omon kwaso erade shira omoda asa bom council asida director ebetwana wo executive council asida first director ebetwana papa say ya show wo head una da wasida man Letitia ne nabusua se nia mejina ye able chairman anam apostle lawyer Samuel Amponse Frimpon anemu akane se nyame hiramu na machire odo na yesum na yenim se ni amodia yensuso nyame a wafre beti nanim pa edi akire mu maware ewurade hiramu na omani simu yi wo Yesu demu amen amen efansa mbo kase pa ofa ya grade here first director driver any protocol omode we go back to the pacha fata driver wa enso media only the protocol first director driver pacha mon friend mai so fu join pacha yes niam mo ba cha no amra ne yebo mpa ya no yebema abusia sida de me de bema me wofa aye nana sapon kuma ona abusia na ase obeginam ada ye nyina ase eno achi ekese yama sofu pani de mpaibo eti yese niam mbacha no moma ne nya ha maye atinta bobu ani ya sorry free a aye ya maame Letitia maame se ya sorry a ye nyina ya kofom ho na ya koye chop untie ye nyame ya oduma aye nne de ebedi ene ya busua amane ne ebeye kasa ade na ye chenya kasa nyame ya oduma wo kire ode dum ye na Yesu mefa ni wiase na santiman da ho se de kotoko hene kae no kontonchi di shewa haidie wachira ye nyina dia wari kwa kopie Erodi Yankopon anim awo Christ Apostolic Church International Bantama Central Emmanuel Temple Full Central Air Conditioning Church wachira National Executive Council omu nyina banam se awari ewoso tiasorma nyamimu asofo muma yemrantem ansa na mpanimfo no na nkuru papa abusia yasramo enam se mpanimfo free krabanti ebi adika wa ha na nkuru papa na ye chairman ne mpanimfo former chairman Apostle Amwani omu nyina wodwumadie no tiesrese omu yafa ni monyam yesunsum ya chadie ya mpaibo ya mfame tai wo mochi ti amen eti abusia asida de dibama ya nana
Sapon. Na oda Syria. Na fei yama crossing prayer. Umakete ni nyanza. So yasadi charunya kasa. Kasa mwa mwonya hamaye. Mwa mochadi yano. Hallelujah. Edi kai. Yebeda ochedi ampon. Ase. Se ene dai amana ye tronko. Wo adifefa wa yaman. Ase de edi kai de beba ochedi ampon. Ye to so de ma CAC International from penimfo a omudi ade nyina chi ebe share ne bay enimoyam asida enkama ho bebi obi free e ba bia no yeda na se abusu a motek so amoba nyina yeda mase se mabeboa enimonyam ade abehye amade ayefe ye bompa ye se onyankopon ma nne eye ne no onto hyiapa nsupa mfangu ade so na da bia behye mbia no enya asempa bi di aka asidanka obi a oha bia o Awurade Yesu Kristo din mu amen. Yada mi wofa nana sapo ase ai mi di dwumadi ehu chia me kwa sorry ewo Christ Apostolic Church International Bantama Central yo sonfo kase asafo no manya mfi aduanan ye kire wom sabi ebu sabi ason me ya hen kwa ma yewura kotoko hen ye ne ade ni kodwom asabi ebu sabi ason ai manum nyina wu edom babrema no ye di ewura chi ye ya asante amane ne amamre nyina ye da mu nyina ase dwumadi kase se ebi su fie na wo hwa wo ma apostle Christopher Kwabrana odimama okwa ana oba territorial officer Miami boss oba territorial officer my boss Apostle George Awukumokra ho ana akwankran so head officer eye Kontonchi uko head officer uko si Kontonchi so a onsaba kame edamu nyina ase yesramo yesi niema no de ye che ne sese no eye emam panimfo de mema no mo de beba ani de mu eti moma yentrase ye che ne se emam panimfo de mema de beba na bra ye gira wa ye guso a ye gi achede no ye bebo opompa ye na de ne saka ne de ne wasi fom ko ba bia ye koye yo yesi Japonia asofufo ni nyina ne asofu mpanifo apostolfo no obi antwen wo so ha mutie ne ye yesramo oso de fo mu ma hanye ko ma ye ne yekọ yesi se yemma crossing prayer na ewie ne agi nyame nsam nhira obi a wo yesofo ene ya apostles ni nyina ne wo yire no monka soro ha na yani aka nyina soro mane abusuan nyina ye kofom ho timuntie nka boy umokola mfa ho machem ise bi ampanimfo afro se protocol watimi ababan ni mu yada mu nyina se bra ye age hampers no yadi dwade ne kwa wiye ye to nsa afre ye na abusua pani former prophetic director of Christ Apostolic Church International an apostle George Awukumokra ona de upon by mine I need your mind in sorry Yada was you yes Ramwa ememano papa bompa ye wi ni esira mo obi anfue na enyefe emema de omu yi apa omu de apa na ankoye se sapo we emema na se emema Yada was you nyamye Bama Yeyi waya
Yamye Guama Yakafuo Yamye Guama Yamye Guama Yadawasyo Yamye Ugama Yamye Rama Omaya Yamye Rama Yamye Yada Return of a Kubarai my Karabai Turai Malai Bakurabai Antaruai Makarabai Huai Bazakuan Jesus Yedawasi Yankopo Yedawasi Yankopo Yedawasi Yankopo Yedawasi Yankopo Yenya Doya Waye Abushakasia Efia Pre Abushakasia Efi Banko Abushakasia Efi Asimfosu Abushakasia Efi Agbozu Mekliko Wadumu yen Abwa yen Wabwa ya no Yabawure ni onyama Abushakasia Na yen swa Efi Ahinie Akonwa Kasia so Yeni Omadi Eshia Yakuma ato yem Yeswe yadawasyo Yeswe yadawasyo Lekubai bakai Turulai Bikuria malibasaya Wejiri atamfa honi nyina gufam Wo Yesu dim Wo Yesu dim Wo Yesu dim Ejina tuo nyina Akudie nyina Ahunwumfi nyina Adaimo nyina Abaye nyina Wanga wotu edua Wanga wofifi abebe Ataban Efinsi obipo kwaye ni niem Hikurai Tai barovazai Wajiri wo nyina gu Yesu yadawasyo Monyeso yadawasyo Monyeso yadawasyo Monyeso yadawasyo Wama enionyama pie Wama wahini ayekese Obi amaha Ankasa mebano Mesha kwenshia Oha obi atumi Esumbi edrumi Akudi ebiesi Amaninya biaba makwem Ni amiko yenti Na aye abodi akeka Apostle Prophet Samuel Peli Mensa Evangelist Letitia Mensa Bonsu Onga wari enti ene esanya kotumi Erwade wa manam Boni fonshushe ayakwa La kusai Lubarai Likuanda ibakaria Yedawasi yenyankopo Ni ayebenom ni aye nanti yako Jumedie ni nyina banempompo nso awieyem Wonkunimdi ni asumdwem Ochina hye wonsa Yebefuka si ataya engine ya wodia Faka nyina nomum Fobia kodu fi asumdwem Aware yinti Enshran hwemo so Aware yinti ye prom Wa Yesu di Amen.